ɛno nti Asante hene kɔhwɛ siesie ma asomdwe bae ɛkyerɛ akwamu ɛne pɛkifo ntɔkwa no 1868 nim na ɛwɔ sɛ ɔdane n'ani hwɛ mpoano ɛne wɔn kɔkɔ ntɔkwa saa bere nim ano asoma adubɔfo sɛ Igbefo no ɛnka ne ho Igbefo ya nkrɔfo susu sɛ ɔmo ne Asantefo nka no ɛnyɛ no kresa Asantefo ntɔkwa bia ɔkon ya na ɛwɔ eastern side bia no na wɔn nuanom Igbefo na ɛboa wɔn na ɛyɛ map readers deɛ tɔso mienu Igbefo nim kwan yɛ fa so sene etu ɛno nti ɛbrɛ ɔmo ne Asantefo nam no ɛba sadeɛ bia yɛde nua anwene bi te sɛ tu a na Igbefo ne na ɛyɛ ɛno nti Igbe ɛne Asante deɛ nka nso no ebia ne wɔn ntam ɔmo yɛ nuanom a ɔmo kyɛntafo a wopae wɔn ntam a ɛnyɛ yi nanso yɛnim baabi a ɛhyɛ ase a ɛnyɛ yi ɛkame ayɛ sɛ krɔfo binom susu sɛ Asantefo mpa Igbefo asɛm nanso ɛnyɛ no kresa ɛnyɛ no nko a sɛ ɔhwɛ akanfo abakosɛ mu a ɔmo yɛ nkrɔfo ano ɔnwa pii mekyerɛ sɛ wɔn yɛ ntiantia ɔmo saa yɛ tuntum nanso na Igbefo ne mu twɛn na ɔmo taa yɛ kɔkɔɔ ɔmo maa ne ho ɔfɛ ɛno nti na ɔmo gye ɔmo maa ne bibire Asantefo ne ɔmo ware including the royal family mekyerɛ ade hyia na ɔmo wɔ menhyia ɛno nti Igbe ne Asante deɛ ɔmo yɛ nuafo da bia besi ne 1868 adubɔfo yɛ Ashanti War general no ɛkɔde alatafo ne bɛka Ashanti Empire no ho no saa bere no na Asante hene movie kɔ south ɔkyɛ na srafo ne mu mienu mekyerɛ ne troops no baako no opoku frɛfrɛ obu abasa ɔno lady one ɛna otumfo kofi kakari ne nso lady one ɛkɔ ne mu yɛ de no na ɔtɔ ne nsa frɛ adubɔfo sɛ ɔmfree voter hɔ no mɛka ne ho saa bere no no na Asantefo no ɛde delegation ɛkɔ aburukyire mekyerɛ sɛ watu nipa ama ɔmo kɔ aburukyire sɛdeɛ di kan treaty na ɔmo assign no Asante no obi ansa treaty wo wiase sɛ obedi emra so Asante hene nyɛ na adwen sɛ obedi mra bia so na ɔne amrado na kan ɔnte ase ɛno nti ɔsoma nipa kɔyɛ tam ɔmo koduru hɔnom no na broni na di kan sɛ ɔmo hema na adwen dada saa broni na yɛ Queen Victoria ɔde to ɔhema na nim sɛ nkrɔfo na ɔmo ba na ɔmo kum nipa da bia Ashanti na wate wɔn ho asɛm no ɔmo ni ɛno nti menti ɔmo asɛm ɛno nti ɔmo kodi bɛ sɛ abosomi nsia ɛwɔ abrɔkyima mu a ɔmo anya ɔhema no ne nankasa bekyerɛ 6 months ɛno nti na ɛwɔ sɛ ɔmo saaba ɔmo ba na saa British Parliament na discuss say omo dwade wo Gold Coast no eno ne de o mani je hu wo wiase nyina sɛ woyi India free ho no mo a picture say eno ne one of the best in the whole world aside India na so omo ma sa dwade no anase trade no enkoso no ene Asantefo no presede bia ne ntokwa na ode ha wɔ na adwene eno nti omo nya adwene sɛ omo nkrahye Ashantis no once and for all picture say omo bedi Asantefo ni sunkunim a Asante ahini ni ntumi nyina ne na so bi eno nti omo kofa soja ni bia na ne trimo odin yie pa ona ne di abrofo asojafo nanim ɛkyerɛ sɛ Garnet Wolseley ɔno ne timi kun yɛ edi nkro no bi te sɛ India ɛne New Zealand ɛma asa nkro nyinaa bɛhyɛ Britain fo na se ɛno nti no yɛ obi a wagye din a no odi mu yie pa ɛno nti ɔmo pa obi a ɔbɛba bedi Asantefo ne sunkunim no ɔno no ɔmo kɔfa no saa bere no na Asantefo ne nya nkrofo abetumi edi wɔn sunkunim bia kɛkɛ ɛno nti de ɔmo yɛ ne sɛ na yɛ nneɛma mienu na ebetumi edi Asantefo ne sunkunim saa bere no edi kan ne akode foforo ɔmo yɛ Asantefo ne nim ho hwe enim kwan po ɛfa so yɛ adwuma de toso mienu ne sɛ ombenya asrafo mo do so cha Asantefo no bɛyɛ sɛ empremiensa sɛ wantumi anya saa nneɛma mienu we ya no ntumi ne Asantefo no nko ɛno nti free 1868 ɛbɛpem 1874 nyinaa no na saa brofo yi ɛhwehwɛ asrafo a ɔmo ne Asantefo no bɛko ɛno nti ɔmo di mfinsia mekyerɛ CCS ɛna yɛ saa deɛ ɛno mu na Asantefo no ano akodi aburukyire saa brɛ no ehu yɛ ɛno nti ɔmo to Asante hene nkra sɛ ɔmo srɛ na asrafo no ɔmo ne Infantefo no ekono nyinaa no ɔmo nyinaa mra Asanteme no ma ne governor no ɛbɛyɛ agreement sɛdeɛ ɛbɛyɛ ntɔkwa bia ɛma Asante hene gye tuma na ɔde na asrafo no ɛkɔ Asanteme enti ɛkɔba ne sa no na ɛwɔ sɛ asomdwe na ɛba ɛbrɛ ɔmo ne governor ne kɔ kasaeɛ no asɛm a ɔde to wɔn anim ne sɛ ɛnam Asantefo no nti ɔmo akɔfa asrafo bebree ɛfiri nkronkro bebree so ebi ne Northern Nigeria Sierra Leone Gambia ɛne deɛ ka ho abɛduru ɔman ne mu a ebi to aso a ɔmo ba na ɔkasa ogya ɔmo ama ɔmo akɔ a ɛyɛ ka bebree enti saa ka ne nyinaa no ɛne Asantefo ne betua saa brɛ no na ɔmo gye 20,000 ounces of gold ɔmo de beto Asante hene anim no ɔka sɛ saa ka ne deɛ ɔntimi ntua ɛfiri sɛ wɔn ho deɛ nti a ɔno aba ɔka akɔfa wo troops na ɔne betua ho ka ɛno nti ɔno Asante hene paa deɛ ɔntua saa ka no ɛno nti abrɛfo ne ka sɛ saa deɛ a ɔmo ne ɔmo bɛba abɛko ne duru brɛ a ɔmo ba no abakosɛm kyerɛ yɛn sɛ na kɔmfa no kyerɛ di kan ka kyerɛ wɔn sɛ pɛna Asantefo na nko ntɔkwa bia wɔ wɔn asase so da so ɔmo betumi a ɔmo nti ɔtamfo ne baabi a ɔwɔ bia ɛkyerɛ sɛ ɔmo mu nkɔ ɔtamfo no
no so na mmom ma atamfo ne ma won so nanso saa bre no asantefo no hu sɛ da bia ɔmokɔ akon wɔ baabi ɛtɔ da bia ɔbɛnante saa ɔmbɛdi bɛsa abosomi nsia ɛwɔ kwan ɔmonuru hɔnom no na ɔma bre mpo ansa na ɔma hyɛ ntɔkwa nase nanso saa bre wei ne bre a yɛankasa yɛbɛko wɔ yɛ kurom ayɛ nante ntwa kwan bi a yɛnte bre ɛno nti na ɔma boɔ ɔmo ho paa sɛ ɔmo ne abrɔfo ne bɛko nanso na ɔmo nim sɛ saa de wei na ɛbɛha asanteman ɛfiri sɛ saa bre na ana abrɔfo ne ba no na ɔmo hyehye nkronkro mekyerɛ bɛne down villages ɛno nti ɛbrɛ ɔmo bɛduru asanteman mu no na asantehene hu sɛ adeɛ n'ani nyan mekyerɛ sɛ ɛko no na ɔntumi ɔno mmom deɛ na nasrafo no nya nura asanteman ɛno nti wɔama Kumasi bisa Ashanti troops ne bɛyɛ sɛ 20,000 no na ɔmo coast hɔ afei na ɔma dani ɔma ani ba asanteman nanso na coastal troops ne bɛyɛ sɛ 50,000 afa kwan foforɔ so a na ɔma bɛduru Kumasi ɛno nti ɛbrɛ abrɔfo no bɛduru Kumasi no ɔhye Kumasi kuro no nyinaa adansefoɔ ne na ɛyɛ adeɛ paa firi sɛ ɛbrɛ ɔmo duru adanse no adansefoɔ ne tumi ne ɔmo ko paa delay wɔ mo saa delay no ɛboa yɛ ma Ashanti royals no mekyerɛ adehyeɛ no ɔmo tumi boaboa ɔmo nyinaa no de ɔmo kɔsie wɔ baabi ɛne nneɛma no bi te sɛ golden stool ɛne nneɛma ɛka ahemfie hɔ a ɛbɛha adwene nyinaa no ɔmo tumi de kɔɔ ɛno nti ɛbrɛ abrɔfo no bɛduru yɛ no na adeɛ bi ehia asantefoɔ no nyinaa no na ɔmatumi aboaboa no de kɔ nanso abrɔfo no bɛduru yɛ no gold no ɔmo asesa akɔ ne nneɛma ehia ɔmo nyinaa no aseɛ kakra na aka na ehia ɔmo a ɔmagya hɔ kɔ no abakɔsɛm kyerɛ sɛ na ɔmo hu bi da saa no bi nene otumfoɔ ne abrɔfo no ka ho asɛm a ebi adi kan bɛpie mu wɔ Ghana no otumfoɔ poku warebrɛ so ɔmo di bi bae otumfoɔ sɛ tutu ɔtɔ so mienu ibrɛ so nso ɔmo di bi aba otumfoɔ kofi kakariche bi a no ɔhyɛ ɛno nso ɔmo hu de kɔɔyɛ broni bi bɛka ho asɛm sɛ ne nana ne de ma no ne dura anadwoa na saa ɛkyɛ ne isu ɛno nso otumfoɔ poku warebrɛ so no ɔmo de saa kyɛ ne bae ɛfa agudie ne nneɛma deɛ ɔmo de bebree na afiri asanteman mu kɔɔyɛ